Yɛda mo nyina asese da mo kan ho medina na no mo nsɛm ɛde bramo na ɛne so ya tena se denkyirahema na na yensu asara ɛne denkyiraman nyina na na no dwoada yehu so mo yɛ amamre ne amane ɛma denkyirahene foforo na ne bo amponsɛm otoso ɛnan esui ɛde kyerɛ denkyiraman na yehu sɛ enkawe kuma ɛhene ɔhene ba Kwame Akoto wɔne ne hema a ɛne maame Prɛkɔpɛ Adoma Akosua na Adoma Akosua toso emienu ekobi na yehu mfoni ni mu sɛ na yensu asara ɔyɛ denkyirahema ɛne Akyem Kotoko hene ɛne wɔ hene ba enkawe ɛne ne maame na wɔn nyina asaso fɛfɛɛfɛ na ya ne yɛtaate sɛ na yensu asara ɔyɛ denkyirahema ɛkasɛ enkawe yɛ ne dea anase enkawe yɛ denkyira ɛyɛ saa nɛteɛ anase ɛyɛ sɛn Momien kɔhwɛ na yensu asara enkoma sɛbi ɛne denkyira adehyɛ no mu bi ɔmo kasa enkawe yɛ wɔn dea no na yɛhwɛ nso ayɛ ne kakra na yɛmfa nkawe kuma ho adesua kakra nso ɛmfa meso mu kae sɛ din no ɛyɛ maame Fosia. Mfoni no ne yakwakwahwa aba no afa yenkwa adesua no so ebra opem so sɛbe nyato ne wofa obiri ye boa ano ye kwama hene de no ekɔ esummu ɛwɔ denkyira no sabe na boa mponsɛm odi kan ɛna na ye denkyira hene enu nti opem so kɔsom ye ɛwɔ denkyira enam so de esi enti enam so ma opem so free denkyira tutu mu akɔ akwamu no okodu akwamu no ɛna nana ansa sesiriku ahene kɛse ɛgye no na adesua mu nso yɛsua sɛ akwamu ɛna opem so kɔhyia sɛ bi obiri konfo no kyɛ na akwamu nso na nadi sɛm ba sɛ ɔbaba ba yɛ ɔhene kɛse ana henie ne sɛ so bi mada nani na emenu mienu yɛde yɛne yehu a yɛdi ho adanse sɛ yɛ no kwasɛm sɛ bohyɛ mu adeɛ no ɛba ne saa Sanso na bohyɛ mu adeɛ nso so sa ba sɛ ɛyɛ nanantim jakari so oba asante kon no oba bɛbɔ ne man wo fa yi ase no oba bɛbɔ ne man no ampa ne ampa obɛbɔ ne man wo fa yi ase no ɛma asante yɛ akɔno asante yɛ fɛ nti bohyɛ mu adeɛ no ne nkɔmhyɛ no ɛbɛ mu sa pɛpɛpɛ asante di denkyransa ase nyinara ɛne mu nipa nyinaa na Nana Adoma Akosua a enam no so
ema sebi opem so free denkyira no asante ye fa asante kuru kraye no sebi na ne dia anase na ne kunu ene opem so setu eno nti na doma akosua eye na adwen se wontena denkyira biem eno nti wono nso so beba asante ampane ampa wo boa no ho ne nabusua eno mususu tisuo omutisuo no do mu baabi omudi kan kwosue ye no eye ntobroso omukosue wo ntobroso no bibi siye eno nti neni nei nkawie kuma onkontobroso onfiri ho no eno onkotena atafo pankro no ofiri tafo pankro no okotena bia mienu ansana ne kunu ne wura opem so setu dikan ema nkawie panyini ema ne baabi tenaye ewo nkawie baabi odma ne tenaye no sede be ya nkawie behwe ne yere so ama no na wode ne kotena sabi ne kontifo mu no meka ne kontrefo mu a na me kire se nkawie ene to ase omo no mudi kan kotena epomu ho kontremu so de to ase de mu ntintiman ye pa enu nti wakotena apomu ho no ena nkawie ma ohene yere betena animu ena nkawie kwa akire sede be ya seni wuro santahere eba ne yere ho a enkwankwa ye kwantintin bia ana de toso bio so no na nkawie panyini na woka ohene abomofo no ho enu nti opem so hye ne se wokono so wokonya enam a sebi wode som no oduru ampanyize ani bu ekotirim enu nti mane mfa mmere no bio ewo ahemfie na emomu no okumu a wonfa ma ne yere adoma akosua enu nti ena enkawie kuma ekotena enkawie kuma no ena ya na abakosem mu no eya na yetate sese wo hene kase sebi brekum ye ne dia anase nkuru bi ye ne dia ansana sebi amanie mu no ene tumi mu betimi akase kuru bi ye wo dia no te se de denkyira hema sebi wo kano a na ekire se eyekuru a wokoto ya na obi ani ho ena sebi wo kyekere ye na wode ho ye wo bo wo sesen na wotena ho enu ti ya bi wo ho no ma ye se wo nkuru doso tukotena mu no otu free ha no agya na sefo no bi atena ho no akotena baby foforo no agya na sefo no bi atena ho esanse wo no ne koto asase bede no obo ne sesen wo so nti no eho ena otimi kasa ye ne dia ana de toso bio se kane no ane ye kwa akon no nananom kwa akon no mudi wo hene no so nkunimu a kroni ni mu ade nyina beye won dia na de na asante ye ne se wokono wodi wo nkunimu a no o ma ade hye no ankasa wafam nomum na emom no ayi ade hye no omowo sabi eho no mo wafam nomum no wama ba akwa ye den edi ade na wode aba besom asante kono wagi kura ongofa hokho ma ne ma medi ade na emom no o ma ade hye no a woko bedi wo so no omo na sabi wasade akonya ne ma wo na omo de aba besom no enu nti brekum ene enkura hodo a sabi ya no ohene ne tumi mu akasa ye ne dia no amane ne tumi mu ne nkrata mu ne aban mu nyina no edi adanse se eye ne dia nenso nkawe ne de nkyirade ente sa boje mu no nana boamponsem enua ba ene nana akosua doma na sa nana adoma akosua nana adoma akosua nso ba wade wa asante a wo be wade sebi openso setu odikan enu nti awade mu no kwa awade na wukunu ma baabi tena sebi enye wabusua dia enye wo fie dia wo fie fo ntimi nsode enka se ejapade a wukunu ede ma wo de hye woni monyam no eye busua dia dabi enye busua dia sebi eson sebi enya do baabi a wukunu te na wote enyimonyam a wukunu de ahye wo na wode ho aho a wo ho enu nti se ehu se enkawe kuma ekode nkyira eye coronation e bia okobi se okotai
sabi ne nua ba ma achi abakosem mu mpo no edurubre bi a omampanyi odi kan ewo magane mu no Dr. Kwame Nkrumah oba ya waye na adwen se nananom bedwa na omunamro mu tutu nananom bi akonya so no de nkyirahene a no wo honom sabre no na owusu bore na owusu bore sabre no na ye de nkyirahene ena Dr. Kwame Nkrumah ba no otu na de so no asante no bebo ne ho adwa oba ye no ba ne nua ba ho eye nkawe kuma ho ena obebo ne ho adwa obebo ne ho adwa wi na konya no toye ena sabi woforo edi ade se enkawe ekuma ehene sabre na owusu body bedi ade se enkawe ekuma ehene no de somo sante hene esanso oba ye no obetena sabi ne nua ba akonya so ne nua ba nso so ne mu ade nyina ye ne kunu ne wura osante hene dia se de nkyirahene na owusu body ba bedi ade won kawe a oba ye no obedane asante besomo sante hene ena abakosam bi nso so kyerɛ sɛ na nakwabena nkwanta bisa onso so free enkawe ekodi ade ewo de nkyira bojamu no saa nete na emom ye ka amane ne nkyikire mu a enkawe te asantete esanse enkawe kuma ni wura prekope ene osante hene enkawe kuma enne de nkyirade no akwakwa yese mampon ene kwawu akonyana edrume bi na ayadai Professor Bedu Akosa akonya toye ewo aye kwawu okopri bi na akua mo aboatan yetu na de so na nzen ya anza na akua mo aboatan sebi ohene foforo ebe okopri bi ena sebi wanya wode baaye bojamu ne die utimi koba nenso so no de nkyira ntimi mfa ne nsense ne bo nkase enkawe kuma ye ne dia esanse enkawe kuma enye de nkyira na hwehwe mu bepe enkawe kuma etena ye se de nkyira ntimi nkase nkyira eye ne dia na yehu se nkyira akọ sebi nsuaye nase bi ebra de nkyira bakose mu no cheso mu tukotena mu no omokotena nkyira no omokotena nkyira no mpo na nkyira ne akyekyere nkyira dada enu ntina de nkyira ntimi nkase nkyira eye ne dia ne sanse okoye nya asase be dia asabi okoto ya ono nkwa ne kodi kan opom ho no mti ono kobo na kura a wo kyekyere hode ho no be ye ne dia na nya saa na tie enhyehye mu ne nya saa na tie entina wontimi nkase entina de nkyira ntimi nkase nkyira eye ne dia no sede de nkyira ntimi nkase nkyira ye ne dia no esanse nyo na kyekyere ye no saa nso na de nkyira ntimi nkase sabi enkawe kuma ye ne dia esanse enkawe kuma eye ne nua na so ne nua ne ba awade ewo asante eye na wade pamu oba ye ene be ma ne kunu ma ne kunu hye na ne mo nyama onya ba bi tena ye enu ntete a wote no eye ne kunu te ne kunu anim onya mu ena enkawe kuma edete nemmum no enkawe kuma enye denkyiradia medin ede maame Fauzia otwede ampo nyankopon ya adoma yebehia abakose mu nkyeremu no yese ya nete da yebetena se ne adada ye ho ne yesua de ne ehu sede yesetie no asante de wayese botan no saa nete esie odo ho twere no a odo ho twetwe ne sadien oho baye kokko na enso kan ne hunu se ensuo nya sane gu wuso a eho ntwoma ni nyina befiri wo ho na enso sie de ne kokko no ena odi tim de otimu ensuo ho intimi nyabo hwe asante asante ye kan abakosam ne abakosam nkyekiremu a asante ne asante podoso asante ahenie so de ma asante danso danso te bekoso ade abakosam nkyekiremu nso so ede aba ka se medin ne ye maame Fauzia otweda mpo nyankopon ya adoma yebehia makram